Ashawan manyamo Adwoa yeah. Ashawan manyamo Waji media to me puno e matamfo ani papa ya to me puno e matamfo ani eja to me puno e matamfo ani papa ya to me puno e matamfo ani to me puno e ma sitna imo papa to me puno e ma sitna imo eja to me puno e ma sitna imo papa to me puno e ma sitna imo ye na ya to me puno eja to me puno papa na ya to me puno ye na ya to me puno eja to me puno papa na ya to me puno tie me fiber and so forever when the more you want to me so mami o mira yenta me so me nyame na me dey service me no father say mutia akoma ma na so me ni akoma dia ni die so a prince ya ni me no pe a feel very dear me to success me you know ma I am a full super tour. Stay back to prayer. Watch me more. I got to me pro. El matam fuenim. Papa ya to me pro. El masit name. I got to me pro. El matam fuenim. Papa ya to me pro. El matam fuenim. Yeah, I got to me pro. El matam fuenim. Papa ya to me pro. El masit name. I got to me pro. El masit name. To me puno, I just to me puno, papa na ya to me puno. I rather tear me fiber, I'm so friend anymore, and you want me to me. So mommy oh mira, yeah, time give me so I'm in service. Me no father say mutia, I'm gonna to so many of my dear so. I feel say I need to me no pen. I'm very dear, me to success. I am a full super tour. Stay back to prayer. Watch me more. I got to me puno. El matam fuenim. Papa ya to me puno. El masit name. I got to me puno. El matam fuenim. Papa ya to me puno. El matam fuenim.
Adishi moja na timi wo. Ajinkwa moja na timi wo. Moja efini mu moja nyeboneda. Sanya Yesu moja enka mini enida so. Adishi moja na timi wo. Ajinkwa moja na timi wo. Moja efini mu moja nyeboneda. Sanya Yesu moja enka mini enida so. Adishi moja na timi wo. Ajinkwa moja na timi wo. Moja efini mu moja nyeboneda. Sanya Yesu moja enka mini enida so. Adishi moja na timi wo. Ajinkwa moja na timi wo. Moja efini mu moja nyeboneda. Sanya Yesu moja enka mini enida so. Yeah, moja na timi wo. Yesu moja na timi wo. Kristo moja na timi wo. Na miagwa mani moja na timi wo. Miaka mini biye na nida suwa nyinasa no. Moja na jini na mami wato bio. Chia makanyi na enye kebie. Moja kefida moja enye boneda no. Ajimi kwa amami wato bio. Wama moja no mesi ajimio. Ni kebie menye mademe ho. Moja kefida moja enye boneda no. Calvary ria kete no di ajemi kwa. Yeah, moja na timi wo. Yesu moja na timi wo. Kristo moja na timi wo. Nyamia kwa mani moja na timi wo. Miaka mini biye ne ni da so nyina sano. Amama sebi na mafata biye ne. Ubama ni moja ni timi ni kebiem. Adishi moja na timi wo. Ajinkwa moja na timi wo. Moja efini mu moja nyeboneda. Sanya Yesu moja enka mini enida so. Adishi moja na timi wo. Ajinkwa moja na timi wo. Moja efini mu moja nyeboneda. Sanya Yesu moja enka mini enida so. Awo mi baji mi semsuo. Nefa mi mrasem sie uwo. Di mi mrasem su na wanyankwa. Bu mi mrasem su wani wakutu ewisi. Isi fachichiri wunsa tiasuo. Isi chire nuwa wakoma kusuo. Kache nyansa se uni abanu. Nefre unu musa wadanfu nunuo. Isi mi doba di mi semsuo. Mi badi min semsuo. Nefa mi mrasem sie umo. Di mi mrasem su na wanyankwa. Bu mi mrasem su wani wakutu ewisi. Isi fachichiri wunsa tiasuo. Isi chire nuwa wakoma kusuo. Kache nyansa se uni abanu. Nefre unu musa wadanfu nunuo. Isi mi doba di min semsuo. Awo mi ba di mi semsuo. Dani engineer di mi semsuo. Akwasi Samia di mi semsuo. Steven Yesia di mi semsuo. Isaac Manahine di mi semsuo. Rickman Santia di mi semsuo. Akwasi Pokwa di mi semsuo. Akwasi Buate di mi semsuo. Abrefowa di mi semsuo. Yesu si munini semsuo. Yesu si munini semsuo. Ajidi fo munini semsuo. Christopher munini semsuo. Munini semsuo na makwa hime. Mudini semsuo mu benya kwatie. Mudini semsuo ebesi buye. Enti makia dini semsuo. Asofu munini semsuo.
nyame asem wa wakwe onipa da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe onipa da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe da sani nyansa ben na wo yeah ben nyame asem ufo nyame asem da chube ya moso wasi nyansa be wu na obe bo fi sa wa pasem so wasi odi oja eni so se nebe se o me yo ka so dom ni gomoria wa cho nyame asem to do ja se wo so waja mama u boy u fo we da chube ya moso imona to a u to e wa ja we se da chube ya moso u kronu bebe afanyo to si wa ya ye ba so oni afanya mi asem u fo nyame asem da chube ya moso nyame asem wa bui oni pada sani enya sabe na wo nyame asem wa bui pada sani enya sabe na wo ya ba nyame asem ufo nyame asem da chube ya moso wasi nyasani be wu na obe bo fi sa wa pasem so wasi odi oja eni so se nebe se o me yo ka so dom ni gomoria wa cho nyame asem to do ja se wo so waja mama u boy u ma so ti da chube ya moso imona to a u to e wa de mu se da chube ya moso u kronu bebe afanyo to si wa ya ye ba so oni afanya mi asem u fo nyame asem da chube ya moso nyame asem wa wakwe onipa da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe da sani nyansa ben na wo ebe nyame asem ufo nyame asem da chube ya moso wasi nyansa ni be wu na obe bo fi sa wa pasem so wasi odi oja eni so se nebe se o me yo ka so dom ni gomoria wa cho nyame asem to do ja se wo so waja mama u boy u ma so ti da chube ya moso imona to a u to e wu de wu se da chube ya moso u kronu bebe afanyo to si wa ya ye ba so oni afanya mi asem u fo nyame asem da chube ya moso efweni to sika enu aja ba de so lefa u ko so nyame asem wa wakwe onipa da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe onipa da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe onipa da sani nyansa ben na wo nyame asem wa wakwe da sani nyansa ben na wo yeah ba nyame asem ufo nyame asem da chube ya moso wasi nyansa ni be wu na obe bo fi sa wa pasem so wasi odi oja eni so se nebe se o me yo ka so dom ni gomoria wa cho nyame asem to do ja se wo so waja mama u boy u ma so ti da chube ya moso imona to a u to e
Yeah.
adɔfo so pem ɔno ne di soɔ no afei yakobo hene nana adunu ako ɛyɛ osikani akonta no no kene deɛ gyapo akonta ɔno na ɔdi sika to brada ɔno ɔdi mu no afei firi hɔ a na wɔwɔ yɛ kɔti hene na asamoa wɔ mɔ no wɔde ɔsɛ asateɛ fa asateɛ de wɔde ɔde baayɛ afei woyi kɔntire wɔ hɔ a na ɔpɛ mu no ɛyɛ nana kɔfi gyamfi ɛnɛ ɔno ade maame yɛ si yie ba n'ani abere ɛyɛ nana di paa ne nana kɔfi gyamfi na ne sabrane ɛne ɔkoforo hɔ dadeɛ ɛnɛ ɔno na ɛnɛ wɔboa ɔma maa wama na wɔne ɛkasimi asɔ yie
Go.
Papa Kenua, one blow, Yuka, Nissan, and Honda. Go move your car before it gets full. Yeah. Plate number is CFDN 058. Was that you Honda CRV CVRK 864? What pack you are? Reserve the money 84%. The number plate only. And then the good car, they design and Honda. What block will be equal to my slowly. For the good car, one quick manner. While that young Tuka or pass now, I don't know, cinema. Now, announcement to you guy in a yellow flu, now you won't the fail. I'm sorry. Joe of Sianfo, Yamamuna, Papa Mama Trasi, Nanano, Nanatra Punya. And then we can't achamia, I bear to my fear how you walk. Now we can't hire a friend and answer put to 2 measures of what they would get me to Papa. And I'm the woman champion by who wants your friend and now do the quarter war or ha Douglas Boffa or ha. And that DJ Bakwa, MC Bakwa, boy, a kingdom, on your friend and MC Shakawali. And the woman now come to my dear home and body say. And then they have a PFP Hano. Did you say? Great boy, ever Bremai. Now, say you know, a Santimai, a camera, my pen, near the wash here. Yes, sir. What he bombia, Babadia Santimai, you know. The real Bremai. It is a provocation and the bus stop or no, and the Bremai. For yet, what they think I said about Boo. Now, after mucho one man now is the actual. It's a sensitive man, and I can't to my enina. Everybody said, Yet I am a Penny. Mammy, Adwoa, Nkyidjour.
a yɛfrɛ no Maame Adwoa sɛbe ɔbɔ ne kra akyiri ɛma mma ne abusua de akwan ɛda no prɛman a sɛ bɛsi hɔ no yɛ bebree na ɛda na Toronto ha no yɛsua yɛ sɛ ne mma ne ne nana wɔ ha a wɔn so no yɛbɛtena ase nea no sikasa nea ɛboa abusua panyin a wɔaka ne nkonnwa aguo nti na ɛdɛ dua yɛwɔ ha yi na sɛdeɛ mmerɛ kɔ no yɛnkyekyɛ nneɛma bebree so asɔrefoɔ wɔ ɛbɔ dɔm pɛpɛ no ti paa na ɔmokɔ ɔmagya yɛn wiasefoɔ no wɔ ha enti deɛ bɛsi biara na wɔsɛ ɛwɔ ɔhunu bie enti ne santi no bɛfrɛ ɛyɛ Pentecost elder ɛyɛ elder Bernard anɔkye na ɔbaa na ɔbɛtu dwumadie yi de ahyɛ wɔadeɛ nsa bakyɛw ma ɔba no wɔfa nsɛm bɔma no enti kyɛ sɛ meka sɛ elder nti ɛho paabɔ nyim mommɔ mo nsɛm yie ma no elder it has Amen. Hallelujah. Pacho amrasimwa. Nasra na yina yejina ho. Abra yebompai. Yeda wasi Ira Jinya Kopo Yeda Toronto ha ne hene ɛyɛ nana ofi anɔkye bresiama nana abusuapanyin pakyɛw bɛtrase na yɛho abusuapanyin die ne nafɔ kabiaba a kotodwom ne yɛde bɛbɔ pakyɛw abusuapanyin die yɛda wase abusuapanyin ɛna dɔbɔ n'akyiri dɔm ɛde maa yɛn ɛyɛ mmerɛ bi yɛso asantema ɛwɔ kurom ha yɛbusuapanyini ɛyɛ nana ɔsɛe ɛkyampɔ nana pakyɛw nyamusa ne nhwɛ
ɛna de ama amanfoɔ abadɔ mpemfie ha no ɛyɛ nana a ɔno ɛnade atɔ n'ani ɛyɛ nana Kwame Gyamfi yɛne nana wɔ Toronto ha no ɛna nkonnwa frɛfrɛ no yɛwu ya no sɛ wɔkɔ brɛman baabi asantema yɛte a ne ɛyɛ mahyeɛ no wɔn mo frɛ no nkonnwa frɛ no sɛ wɔmmra ɛma ɔkɔ akɔ akɔdi hɔ gya sɛ hene ɔno na ɛnade atɔ n'ani kyɛw nana nyabonsam yɛhwɛ wo kakra bi wɔno no nana hyɛde ɛne ɔne ne nua Michael Tiamoa wɔno so ɛwɔ ha owura Michael pakyɛw osu nyabonsam yɛhwɛ wo mmienu ɛna seesei ɔyɛ nyanka nti ne ɛwɔ ha ɛna yɛwɔ ba a wɔn nso asi abɔ soɔ sɛ ne dua yi wɔn mo bɛyɛ nsi yie sɛbi ɔhene deɛ ɔkɔ ware no a wɔsɛ wɔpo a wɔsie fi sɛ nyɛ dɛn a wɔbɛyɛ nsi yie wɔanyɛ ne yie so a yɛde tu dini so ɔhwɛ nkyɛn no a wɔreyɛ agu nyɛ obiara sɛ yɛne ayɛ hema wɔ kurom ha ɛyɛ nana yɛ a ɔwusu ya ɔhema wɔfrɛ ɛyɛ ranyema wɔdɔm daase wɔyɛ adeɛ bebree ɛnɛ ɔwɔ ne kura ɛyɛ owura Ntiamoa ɔno so ne yere ɔka ho ayɛ ante Florence Opoku Tiamoa ɔno so ka ho ante Florence miahwɛ wo ɛsɛ ɔwɔ akyire hɔ no hwehwɛ nɔɔma bi ama yɛ afei yɛwɔ ahemfo bi a wɔn so ɛbɛka yɛ ho ɛyɛ nana sereboɔ ɛyɛ nana ɔseetu dɛhyia hene wɔn ɔte adwam wɔ ha yi nana yɛmɔkɔ aba yɛma nana asante Dwamena wɔn so so atwuma Kofodia dihia ɔyɔkɔ abusua nana kɔ hɔ a yɛmɔkɔ aba yɛwɔ nana niani yɛwɔ no so nana ne wɔ kurom ha ɛna nkonnwa frɛfrɛ no ma nana kɔɔyɛ ɔkɔɔkɔ a mɔkɔdi akonnwa nana hwɛ a na kɔ a mɔ kuro no n'animonyam nyinaa kɛse ɛne n'ahemfie kyerɛ sɛ kɔ a mɔda kɔ a ho kumase kɔ a ho nana akɔsi ahemfie bi wɔ hɔ nom a ɛda ɔtumfoɔ pie hɔ sɛ mema apeafo sɛ mahyia ni hɔ a ka bɛyɛ di me hene wɔ ha nana yɛda ase ɔyɛ adeɛ ɛna yɛwɔ nana kusi wɔno nso so yɛde nana wɔ ha ɛna otumfoɔ nso to ne nsa frɛ no ɔfiri kuro mu ma ɔhono ɛyɛ otumfoɔ ɛyɛ n'aboafoɔ hene wɔno so nana kusi pakyɛw pagya nsa ne yɛhwɛ wo kakra piaw ɔno no sɛ wohwɛ mu a ahemfo a mede wɔn kyerɛkyerɛ nyinaa no yɛ wɔn mo a sɛbe wɔn bɛtena kurom ha ɛbɛyɛ nneɛma bebree nanso nkonnwa no frɛ wɔn no wɔn gyaa to hɔ de bɔɔl wɔn nyinaa yɛda wɔn ase afei yɛ wɔn mo a wɔn bɔ abusua yi akyi dɔm wɔn bɔ abusua yi akyi dɔm yɛwɔ Toronto asantema yɛ hene ɛyɛ nana Kofi Gyamfi wɔne no nkafoɔ wɔn bɔ abusua yɛ akyi dɔm wɔno no ɔkɔforo bɔ nadeɛ ka abusua no hɔ yɛwɔ nana Kokua Gyamfi Kumani wɔne ne kunu wɔn ka abusua yi hɔ yɛwɔ Asɛmia ɛne ne yere ɛne ɛwɔ maame Comfort Menu owura Gyansa ne ne yere Auntie Esther ɛne Benson wɔn ka ho maame Kate Mensa wɔne ne kunu ɛyɛ maame Doris Mensa a yɛfrɛ ne sista ɔka ho Gladys ɛyɛ asanteman yɛne secretary baako pɛ ɔno na ɛde nyinaa wɔde aso use typewriter ɛde bie ne nose
owura Peter Manu wone ne yire eka ho ana afre ye wo ye nya Toronto ha no eya ye konti hima eye na na Adwoa pon wone ni kuru wo ka ho Mr. Bo eye ohima na kure jam wo ka ho ene wo ma me jo kwati wo mo ni abusuafo a sabe wo mo ta wo machi ene wo Roman Catholic Church Roman Catholic Church abusua aye St. Andrew for wo mo bo na Nkyidjour hona nana wo ya chorister we di akonya na ntese ya me frɛ wa wo beto dwom wo ya chorister ho sa na no chi wo no se osha e bo je koleshi wo ba me ho an yi mani ato ba bi no frɛ me woni me ena ya wo high blood from omoka ho ena ya wo Toronto ladies ya man on bet from say from say what say from say royal ladies wo nyina so mo ya dehye wo so bo na Nkyidjour ipam chona busuafo na wo akire ho no se me ka se me bobo mu nyina mu dia ade be chiasa osi bronya monetize etim wa woni ho be doyen ya si yeba awaso be damu osi broni ya mo akaba e mo atrase broni sre ani bre na ma wo be yansiye de damase abusuafo na dia me dia e ko si ya ni piti abusuafo kakra betimi abobo kwadia mamo no na me kasa cham ye wo fi ha doso na do do krabo tiesi aduru so se wo ba be so dwumadie mu no so dia ko ani mu se mo ti radio so na no fefe mo no na gina hari krom ha enipa ba ko be so sene no ani na do do krabo na pa jo ha ma bra na be ja ka se mo ne fa dwumadie ko wo fa sa ma no da si bebe ana cha kututu asada Ose ese blue color. Pachodia. Oka ese blue color aye fiti ni on le ko tu color papa e on ko ma tan ko. Yo abu champagne so da masibio Toronto mai ana no ma trace abu champagne so da masi madam Roma. Na la bi osuma sita ko bi fesi ba ko fa fo. Nti be na na mo no sa ka se no fa mo Damasi, and then I got back to the telephone. The girl don't chat, and I did after me, and then I agree. And then Obama, I said, Kusinana, no more Kusinana.
Toronto Mine. And I will be a lot in the Shama. Get a bush happening no money was so. See Toronto Mine, as I said, I wish I had a mamma. And I did not go over here. And then married Nkyidjour. Adwoa. You may be able to redeem them at the accident. No, they remind us of the master sister. Here and up with their feet. And as a very young woman, in the phone in the bed, just a year. As I say, it's here the home of a Kaka. Setting a bushia. After your suffering, and I was saying to you, so on my time, and Falfa, and China. And then some of you have Brazil. The Masters of the Camaro as a Kaka. And the actually, the Mamun action is a real Pasiamu. Eddie Country and Amasi. Mecca, Bibi Kaka, Awapeni, Adwoa, Nkyidjour, Dodola, Fremo, Adwoa. The Nana, the Fremo, and Adwoa. Now, Awapeni, Adwoa, Nkyidjour, of Bremai. If Papa or Mammy, Awapeni, Adwoa, Nkyidjour, and the opening of Korea. Free Bremai, Countryman. Yemamia, oh no, a friend of Awapeni, Adwoa, Kumbia. Yeah, they are Adwoa, but when you friend, I'm sorry, Adwoa. Mammy, Awapeni, Adwoa, Nkyidjour, you share to the night. And I was young in a man, Papa Penny, Openi, Kodo. Bring up at our head. Oleno, our Mako, and two. The Lumia Mema, now the Luso Ema. Sabra, because a man who be looking one more effort. Mammy, now I know Papa, Kodo Bringer, and the no Kosana, Ruby, I was something my fraud there. Now, if you are only on my own, now or Tony and Tuma, and I was saying, if you are opening Brina, I can imagine so say, of free will, your people. And Mammy, that's now, Brema, Demo, Ecclesia, Libri, and Sana, or sign, Ababetra, Bremai, body free. Osome esiano ada paso pro afia etwa koyi nena nano abusia ene nema etwa koyi yesie ye bra na chi na bra asante esisi asa ami abraba oboy no said, or Rubia, now of the kind of man who didn't imagine our apple. Yamami, Edwin Bay, and it is said, and then you got a pipe, the man, and then the Nana, and then the Nana Caswan. Then you I said, Mammy said, Mammy, not to you. The said, I didn't have a said, Abraham, my the Casino, in Irish, Yamano, every far, dear Yamano, and Adwoa, Oma, I don't know, and Oma, in our cassette, 90 years. Every far, dear Yamano, that's it.
bɛtumi ɔno nso bɛka de akyerɛ yɛn ɔbɛka na ɔde apia maame ɛho panisɛm a ɛtieɛ na bɔbi bi a saa bere ɛkɔ da hɔ ma wo ɔde wɔyɛ tietie mama yɛn ɔde ne kɔ Nanano atitire ne nti ade hye no ne de asiri ne kasa kakra emre nti no asiri na go Demnifa bie ye bie nye manu ena to prada mele nanano ato abisemo ye na mina hwa ko se mo kwata de bibi ene afrane se ena o chiga ka ba bi tina nanano e ja ko se nanano la bella ko chama se ba ko to ama won san ko ajo na e ko si la be ana ba no wo ti mo de fu e be ja da sa ama ye wa to ye oh sai nanano kan yo se wo to ade a bibi na wo yo control bi a oda man san ko utio wantio odo be ko esense e na di broka je asumi ya kankafo je bi nana ya wo ko bi je ma na obi tira to e ba ne se oh baba wo isumo ote akum fofie akum tapapna akum Nkyidjour owo jimote nanano nana jamfi eye bama jasene oba oso medemrifa oba opoku ti amwaso medemrifa wase nana ya usia santimai hima oso medemrifa wase Florence ti amwa medemrifo nana babu ya srebo otunfo be sha ni medemrifa nana ba monne ama medemrifo agiana trabiate ahoro yemu ya ohiti prebuti akọ otu tuo moto akonfan okufo obo ofi janfi ose o medemrifa nana nwa biana o medemrifa mu fi jam dada enti jasi mamu ani le moja nana sasa na kuna nana mo mona nane umahuti kwa kodia wana no owu ko dinti aje achema odo wache danti ono wo pira pakai ene de ene le owo na pakai pa de shele ne ko na so bia me nana atia basa na kai o se ma mpatia enye ono waye bibi esanse yebo wo maye yebo su maye ene wo ameteso eje wo ameteso makansi nsemu adu eboe adunya adu amenentra promase aya kese yase rema samafo bompriye ewanoi akamena na bebe guguo apiade se ruma so bateliwa wo chi abon makodi ebensi abon ko ni sama betebu ene mewie aje mewie aisia baya sumia chedra kumasi ne ya miye chiro ebo abusia wi de bumruo na modie ne jadamo enu ma ene aye eno Nkyidjour na Yesu na bio aye akọ no busia manfo so omo janio jaina wako aye na misioti ma ya ba ne jamelesu o ti wa ya ba ne jansansa yewa jayo yes ebe ma penso aye yo be radio wa un pray jai yo be ko fan ko menu wa wo ele opa ye mi ade san ba bi o pa ye kojo brefiko ene wa ma fa mi amo ene wa ma fa mi abra wa mu de wo ni Nkyidjour ni before dia die akoma ko tinti no ko na ni fe pa ya pu ya pa tre mo ade na Adwoa mansa ene wa tinti ajo ko ofre froma ebe tantu omo
Nkyidjour ni kanina na aya yemio eno Nkyidjour ope hu efiabo aya yemio o eno wasi mi so na de pansi na yanti na bibre eno wasi mi so na de pansi na yanti na bibre o si ruwa o si anochwai o si nekra ya mi krewe na pa o si no o si ena mesi na mawe aja mesi na mawe o si wo kwase no wa wode na echi ade bra ma bra mu no se ena me menamu o chna me manda se ni abukamu da ndo amane da no o chna me ko pensi akọ ade se me ko pensi akọ so breke tekle yinke o si ene bie o si ene mi da se aye o si ne ka be na ba se chire be da wa se na chune na enye ruwa na wo ruwa le kraye ruwa si asu ko do bi akada adu ya sa kwa su ti ko ra me ni la fa tu ba be dia wo ye ja cha kira na ja do fra wa ni ba o futu da pampa na ko na ti alo anu wa ye ko aye ya we o bra be swa na do aye chiro o futu da pampa na ko na ti alo anu wa ye ko aye Demrifa die na mani wu
Give volume. Take wine.
and I will take one. It's an idea, man, someone said, they be catch them. Almost 1 year, no 1 year. And the 25 of Papa, yeah, they do a Pentecost. They do a Brampton. They do a Yaya Hasra. And the piece will have a poor man pennies. That's a wash and you time. Yabaha. Nana Muwado. Muwado, Pamas Mate. I will so soon. Now, where I play it, what was that once? Every night, when I say, Musuba for the Framo, Subet, Yamanet, and Ogo, and to almost yes, near my friend. I didn't put them on your cabin before. Said, yeah, what you read, Sano. I never yet. Now, I was your baby, a man, lady, and can take no, you can take no for every time and can take. Now, I want you by your said, I SF, and another buy. What's in another so many? Right here for the door. Now, I'm a fearful. I want you to tell me I'm going to your promotion. Will be real in our eyewitnesses. And I hear them. As somebody I'm off and down home, I hear them to show accessories. And I never want to go and then be Piata home. Where you have to wait, you understand G? You understand G? Turn around, raise it up. Why are you the Mabroni idea? I feel more sensible. What was the one we are named here? What would another pay a web champagne? What was the one I think then now must have? Jennifer, what of Pamba, yes, in a young man's number. There were maybe I have also. What's another pay a woman? And say I may blue brain in Allah. Johnny Walker, red label, black label. Where did you answer? When I'm 20 years from the Ayemi. It's a no, that's anyway. Absolute Minya Kanda. About also, be fit and sunny. Smell of a woman to say, and some way, I break up one son. Mr. Daniel was so many food. Smell of was so many food. Where berries, ice cream, will be super baby or some part of my ice cream. You can take off my brother, said I will be a new one. What's the sense of ice cream? And the ice cream runs to a PDA. And some people Hawaii were absolute were they were need a absolute. They said, yeah, and I'm a year. What's why we are near China? Yaku Pong and the Pepsi here. Sunday actually, you wouldn't want to say, what will be a one? Yeah, but then I asked the points from Koso. I was St. Andrew's Catholic Church. Now you will be a funny, let Tom and prepare for you. And the handkerchief here, my dear Sasu. That they were some near the BSC election, but the Veneza as a Christian only at the year over 110 years. And then in Armenia, my own. And in that happen of what who could do for the Jahan. And some of the classes are great. Information was when you was here from God. Or he made it touch our home. And yeah, come back. I didn't know what is money to work with. I didn't know. Now, what's the one of you? I don't want to see you. I was just saying, I get to my dad's that must be a good doctor, that must be a doctor, that must be a good doctor. Now, my son was so proud. Now, well, when we are, now, to retire to my head, praise the your friend, or buy your friend. Now, bro, for this, the Doris Mensa, the friend is with the sister. Sister, something I make. Now, no make country, I'm a software. As if you were one, young woman, one look of him. Or best sister say, Nana deny me up a copper. Nana deny me up a copper. The baby was so young, your mom. Or my people, young and then will be but you be piano and energy. Send that one also a young see here. Also, send your young man or son by your mom. And she had checked your high, but their mom, son, come out of fire or her. And so, best sister, I did swap. The show her, I'm the person, and you're not from another.
eti dia so the services da na mi sha na tutu me ka de ma fra o se ebusua da na se ebulu I'm
I wasn't just a spectator. But the motor said, "Make a camera of what?" The number pay teacher, now what do you mean? Never power best to go to bed. Yeah, that's how you are. Yeah, was young. No one can. No one was a woman. No one and I am because of what my child. Who will send this that the boys to my work? This is a brother coming in. What did you say? I teach a baby to make child. Now, the same as I say, I put no money back. It's in a way, your man, my family, and my baby. It's your man, your man, and the young and do so. It's the handkerchief, we get your fathers. Your fathers, you may see a child, yes, now they can't to us over. Music! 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 Nana na yiri na ya san wo ko choir. Nana ya tenor singer. Na dia choir master net one no so a woni dia o two different. As I said utim say na nyinya me aduma ho. Na ya ma to sebo. And o timi to ma bofo asole esa. Na wa hina dia na dia. And then for the idea, what is an another Tinana, what's so sad? What you hear? That's how you have to be. Yes, I know. We love you. What I want to know from here, I'm going to be on somebody. I bet you to Mutata. I didn't share what you know. Also, appear the beauty Papa would not have run to an adventure and the same. It was simply going to be a time. And also, so much another. And they are solid for a year. They are 5 for a year. They are also a getting in the region. That was here. I contact the Busha. Almost like you have a said in the German and appear to be again. It's your son, China for. Mammy, oh, I will answer for an answer. I was not saying your master. Now, Miss Sam, and I must say the movie. Come on.
Wewe mwa na ayi asante ma wotu no so fe ko emu eye wo ahema e wo ahiri e ti ye ko asante yes o si so ati yes kami wewe ko ni se na kasi ba ha yewe nyana ma yewe nyana sange yewe nyana se yewe masi yo sasa etu bom eku aya wa manae eku aya ya sumi kuru eri consciousness ko na me na fi o ko consciousness ko e le ka mo eso ko mentia na ka e ka se aka e fruti ya ja e ya sa da tie e se e
the second and third. Santimaya was Toronto. The Toronto decided to give him a 17 final road. I will go. And I Santimaya, they was flying to Toronto. And I will go. And I was and I came. And I listened in a fight. I tell you to mine. And I was saying, my young man, somebody at the TV which got more. So they buy what he has said. We would want more than I told you. I'm Japanese. The Carolina and the Kaka said, the Virginia Mitrosono. What was we fucking here with one more? They were over there for a single. I said, I was it. I know I'm being full of the police said, who that way? Now, I feel about bread. I better say, I just have one more round.
Well,
The number is 1